Sada munya bre na mohweye ye wo se yesum kro be refi asante kotoko hene yesum asanteman tim no mu se nananom ene baby a eya asanteman kodwa ntuntum du bia ha no ehon so yesum na nne ya ba hwediem na se ya ba hwediem na se sebio son sebia nyado ya ma barima ahemfidi a ye se hwediem no ya ma nananom mo na mo kire se duoni mamamre no won sa amane enunti yaba sodumja barima apredwa boafo ahemfi ena ye ne ba besua eye hwediem eho ade enunti safe na beka ye ho a je akonya ne tena se na ye de ye wo ho se ye soma santeman se de yewura kan ye se ye ma ya santesem ho hia ye no nti da se ye sua de ne ye ho bebi firi ne ye ho bebi nsoso a ye kɔ ye ma barima atena se ni emfa adesua no emfa nto awo so dumja wadama me mo atena se ya na ohin ba chana pomai na me adum ohin wadama wabodi ni die so dumja ena boafo nso so ka ho barima etechiri yesa abodi mi ensa no emodu ena no so wonte no so wadama se ne metimi asere bisa na enne so ye da sese me bisa wadama eye den ena edin so dumja ebaye o so dumja no ebaye no eye menua me be so ne tuomu ono ne penso na sadri no ebaye ena oye se ono wachi ohini bi obabia no onfa sabodi no sani ahwe a ahemfo bi ede osagefo ebidi kuntunkunkun ebidi yekeka ho no to nanam nyina traditional council ne hyiaye na wode to nanam onim ese sebi ni wuachi no ohini bi obabia no onfa osudumja no na barima no so eye ne osumja osudumja bedi na ade no ne efe ne barima che apaw wonso okonkodene amra ankonwasem bi ebeto okromu ha
ɛkwaya wɔ fa so a wɔde ne ho si hɔ ɛma asona akonnwa a wɔgye akonnwa no firi owura bi nsɛm ɛna hwidiemfoɔ yɛ sɛ wɔ bɛma ɛna wɔn nso ɛbaeɛ nti wɔn nso ɔbɛkɔ no ɛna wɔn yɛ sɛ sɛ osuo dumigya ɛbaeɛ no ɔmfa barima no nti osuo dumigya baeɛ no ɔno ɔfa osuo dumigya barima nti wɔn mu mmienu kɔɛ nam nso ma ba no na ɛsɛ mefa osuo dumigya barima apedwa boafo apedwa no yɛ nana a ɔbɛkyekyere kuro firi dɛnkyerɛ a ɔbɛkyekyere kuro yi ɔde apedwa ɛna me fa ne din no apedwa no ka mmea me din a me papa de maa me no boafo no ɛka ɔno de yɛ osuo dumigya barima apedwa boafo wadama wode mesre bisa nda na no nze din ne ya na mudin ne mpempi ya na enta makwa ɛdeɛn na sɛbi wona na wobɛfa ne tuo no anamon bɛn ɛna otu yɛ nam so ma osuo dumigya no ɛbaa yɛ asese aba bɛka nkonyadin ho anamon deɛ otu bi sɛ kane tete no a yɛ nana bɛkyekyere kuro yi nam ɔpem so mo pɛn so a yɛ nana mo baeɛ a mo fi dɛnkyerɛ baeɛ a ɔbɛkyekyere kuro yi a ɛte mu yi nana kwambo nso a ɛyɛ fɛ osuo dumigya kɔɔ ne krɛkyi no ɔmo pɛn so ɛna ewura opokuware tumfo opokuware the second born man hene ɔne nananom ɛna pem so a nana yamfo nana akyere so a nana bekyem ɛna nananom a no mo ka ho ɛte kɔdae ɛma me nua yɛ ya boaboa nanama no mo yɛ sɛ ɔmbɛpɛ man hene ampa so otumfo a wonya ne baabi kɔ opokuware the second ɛpene so ma nananom ɛma mo yɛ sɛ ɔmo ayɛ adeɛ nti ɛsapa a nananom twaeɛ no ɛto hɔ no na ma saa abodin no ɛbaeɛ a ɛfɛ na osuo dumigya no ɛkyɛ sɛ awia kora nsuo koraa anaasɛ egya so a ɛyɛ a obɛdum no sɛ egya ɛsɔ na nsuo tɔ a na nsuo dumigya na sɛ asɛm no sɛ deɛ ɛyɛ ano di ne sitie biara moba mu ana ayɛ mmerɛ ne bi ayɛ mmerɛ na baeɛ a ewura otumfo opokuwa de sɛ kan nya ne baabi kɔ ne man hene no ɛma wɔ mu a na hwidie mu ɛka ho ɔhene wadama na mebisa sɛ nkuro bɛn ɛna ɛyɛ mu nnuanom nkuro yɛ nnuanom deɛ ɔfen so ɛna adwo so ɛna ofori ayamwate ofori panyi chebi ɔka ho ɛna kuro bi so ɛwɔ ahafra ɛfrɛ wɔ sufuo ɔnso so ɔka ho a yɛyɛ asona ntina sɛ asonafo no ɛnze beebi asona ni ewo bia no bisa bo hu sɛ ne nua nie ntina na kane no nanka asona ni ntimi wade asona ni no yɛ baako na ɔhene wadama mesre bisa bio pacho bɛso wɔ nana no mutu no mfie sɛn ni mfie du mu ni bɛbɛɛpɛ bɛba 2013 August ni mu na mbaa nti yɛwɔ 2023 mfie du na bɛsɔ osuo dumigya bɛrima kwambo nsu tuo ɛsɛ wone brekum bɛgya wa na sɛ wobɛgya brekum wone mu nyina yɛ 2013 na bosome no mu no ɛna ɛbɛyɛ me deɛ no yɛ August ɛna yɛde me si apata mu no ɛna me so ahwidie mu ha November mu ansana 2014 ba kɔtɔkɔ hene hɔ ba bi so no hene wadama oba yɛ mfie dunie yɛgide yɛ sɛ aban akɔ aban aba nanso nana mo wɔ kwan a na mo fa so de kyekyere ɛyɛ moman hwidie mu ha no mo no nana wadama na kwan bɛn so na mo fa so de kyekyere ɛyɛ moman hwidie mu a hwidie mu yɛ akɔ no bɛduru baabi yɛduru hwidie mu adeɛ sɛ ne yɛsitie no nananom kyekyere hwidie mu a yɛbaeɛ a yɛbɛtoeɛ no na koro yɛ ne nka bɔ mu ɛwɔ ha nananom so ani anha wɔn mu dɔ kokofuo
sɛ na wohwɛ mu ahafo pa hwidie mu anna koko ɛwɔ ɛsɛsi a me no kasa yi a waba ha yi sɛ wohwɛ wogyina bɔnten na wohwɛ dɛ sa kɔ aho nyinaa ne mfikyɛ akra ne nyinaa yɛ sɛbe tete atakwa medai so nana no hu nyansa plasa ada no ho a obi aba kora obi timo sɛ ɛyɛ blog dai ɛsɛ ne nka bɔ mu wɔ ha ti nana we yɛ ne dia na we so ahwɛ bi no ɔyɛ bi a saa time no mo tete koko entete wo a yɛ fɛ ne kilo no ɛna ɔmo yɛ ya ɔmo de pagya akuro yi ɛyɛ noma bebree wɔ kuro yi mu na sɛ afe no sekuani ne kodo ne koko na do benya no de ba bekari no ye wode ye wosadema oman no ode ma kuro no nana mo yi nipa wote wo saa men so koko krachefo no no mu di nokure no mu di nokure de se nana donte hene na de koko beba se 10 bags no de beba ebia 1 bag bia ne asa 1 kilo afiri so se chama opon so de de beba ne asa 1 bag afiri so na wo maboaboa sika ne nyinaa no no mu wi akomatifo no abɛyɛ nkonta akyɛ ɔhene no ɛne ne mpanyimfo sɛ saa ebia 2023 koko season time no kilo ɛte yɛ no sika sɛ de nyaayɛ na nam so ma yɛ adeɛ ɛne ɔmfanto kakra saa na nanam ɛboaboa no a ɔmo de yɛ mpuntundwuma ɛwɔ kurom ha wo hwɛ a kane no na ɔba yɛ wɔn sɛ kurom yɛ mfuturo na yɛ kota the whole half hwidie mu na di kagu kota 1961 omugu kota wɔ kurom ha ogu ya ma samra no bi kure kama bia befa bia na yɛ kota ɛma eduru 89 osuo dumija ɔkɔ na kra chi a baayɛ no wɔn so hun highways fo ɛna ɔmo saade bi begu so ekosi sɛ ɛkyire ya 2020 ya Kofi Job ebedwi kurom kota le nyinaa egu ya ɛnɛ sɛbe yɛ tim futuro mu abusa na nam so si community center ɛyɛ saa koko kilo no ano ɛna ɔmo si saa community center no ewie kra ne ɛyɛ asɛ kra na yɛ hospital saa mɛ na yɛ clinic ɛna ɔmo yɛ ya kakra ɛna ɔmo si dasi bongro sɛnea broni ba ɔbɛtena saa mɛ no broni no ɛbaeɛ no ɔmo nim sɛ broni ntimi ntena tete no ɛyɛ 50 sin mu hɔ so nana no yɛ ade si bongro ma no to baeɛ no ɔbɛyɛ adwuma wɔ ha ofihwidie mu a na ɔkɔ agro sum na ɔkɔ akɔyɛ adwuma saa ma roman fo bɛso hospital ni mu ɛyɛ dutch fo bɛka ho ma ɔmo yɛ ma na hospital no abɛka bɛhwɛ wɔ ahafo ha nkanka asutifi nana no mo ni so ade hu no nɛso nana no de ɔmo yɛ ade ɔmo boa kure pa no hene wada ma ɛyɛ koko ensusu anase entento ho no mo sese egusu wo ho anase akrachefo no amo ama no enyina sese de ni obiem ene koko yi efa ewu ena akakakra sese so kaneno nanam de ahode ye no ene nanano wu na sebe no ofa se na onua na bedi ade a otikro kasie mu no de agya hwesoni san hwesoni ne hwesoni so sebe wo hwa am na kwa kosi sai ono kakra obetimi no ene wo ye kane so de nanano no wo fomu obi na kokoro no kura bia fefe ho a no otwa we no apan efre ho ene wo mu nanano wu ya akachifo e bedi ade nyina no bibia amfa wo mu ya wote kuma so wote nkan wo kwa meka so abrochire edihwesoni no kakari a ne yetene de ma no a ne de fiwura kokowura de ne de ato no oba no abaje so obekọ fom wo akọhwe se koko no etese on de no ansa ne saka na sika edina ma ya ho da de wa ha no so ekofom betem mrantie ni bi wo ho a ene ebi ye adwuma ene ye kase na wote mbenkum so ya donte hene kokọhwe adwuma wo ya anya asem ketwa ohino bema wadama na sese no na no mo ya mo behwe kwan bi so a mo besa de afa amma mo nyanto bebi sese munya na mo asade atompo dodwuma so ewo asase so oze adama na me share bisa say sese koko entetu ho ni ho no
ede mo hwe ekwan pa mo besa de afaso a mo betimi agege ntoboa bi e de afiri kroma no mu ho na wasa de atoa niema pa mo hya ase no so se de sia akoye no yenye ntoboa bia fra brancha na baba wa bia o nananom ye nanaja ya asase asase no ye o se nchirima nchirima na ne ye agesi ameti akonye so ndi ebe na asase da o sa fra 1821 ma nananom anu mabakọ nyina obi amfa sekai anka asase no nti achia ne yehu se nkrofo bi ye ne predo settlers ni bi ye ne predo ena obobo osodum ja okọ ne ka achia mane ti ne ba ya ne se sanete dia asase da o ti mafo bua na ebu munua ene ye bedo afo no bi na ye de ato akonwa no ne adua kokko senia nipa no ba ne ho nkyere no na sa kokko ne yete a eno na ye de bu kuro no ne ye benya ye be yinhwetofo de ama wo mo no eno bi na nanan no se be ye de ko ye ebi nanan ye invite ye ba bi a ye de ko duru afi no ko we asori fo ne abra invitation ye se sofo ko na nanan mo ko ne akoja sofo kwai awoho ba ebi ne ye de bi tonsa e de ma wo mo na se na namadwempa o munya ya ye so ye osod mi jama ye do afo mi to akonwa no ho no enne ye de bu kuro yi na je se akonya na nkasa ho agapade na won de bo ayekuro no bobra ye de bokuro no ho bai eze se de ewiase akoye abrante be na okoje ne to a obeka so obetua wono adwuma no kura na ho de ne ma no na waka che ne se bia afeso ana aboso me betua we nti kakra na ebenya no ne de bokuro no ho bai wadama na mesre busa se niema hodo esimu ani so no megidi yese school ka ho na kane na ye kokoo na wo de ye emfie du konfie du ni ne ehemfa na opese wo hu se emfie du ana se emfie du ni edi ye ni mi aha se na mpese me hu se me kuro mo hwediem edu se de se ni awo ka no kuro de se de bi ka kan no se bi na apagya dada nananum eboa kuro na aba so ba no so mo akra obetuma amba no na no so de aba no de abeboa a je se obutai esi anim nananum hia bosome miensa ana se kota bia no eva se kota kwa ye nan ma nananum hia adwendwene e kwa efa so a kuro no betumpon bibia ye manana bia che na dwen se bia yenye we eno na eboa ye ma ye so sebe ye nkura no atwa hwidie mu ahia no omu so timbeboa se sebe wo mba ya wo beje asase ya wo mfiri kwa abre ne sekere mo ba wo beje asase no omu so wo ayi a wo de ba bia cancer no a ye de boa kuro no makuro no tumpon se wo medo kokofo ha emfa sika no enko wo kuro abre se so ya asase asase ye teso edie ewura otikoko so asase na sabe yete so a ye hwe so ma no teze ozo firi ba bia ba no abaji asase no abedo a ozo emwa kakra obetimi di aboa no na ozo di aboa kuro no oso dumja madama empudu yuma hodo ne de madama odi kan dia to imta nanom una nanom odi kan de sane omo ayi kwan no to honom ma ho to kwan pana na wonam so na enwumasua nso sanse enwumasua de da wakoma so pa enwumasua de da yakoma so ayawa education committee ewa ha ma tembia no etua na mo eco schools ewo hwidie mo district na na se hwidie traditional area no yeko hwewo ma bia school bi kura hiamboa yetimi boa last year say na president no mu hiamboa pa anti cancer ne trance ma e peska e de kokoma wo mu ma na school no so chance na classrooms so na fa atutu e komo mu ska so fanto cement e fanye e ko secondary school wo e kokosra wo mu kohwe emboa wo mu so mu hia ama cancer no e boa emre frama sitobrem pharmacy ma daba akoso pai ye masters ni bi host ma traditional cancer no ye kokko boy
nti education de ya de da yakoma so say ehwe nananom a wo tin konwa so wa ahemfi ha ya fa no education is a wo mu no enim bibia nti efa sa education de yemfa ni agro ene etime ko education director office wo modwam kokobusa ne yekoso bibia ama yenkura no so ne obeye ne bia no cancer ne boa ama se yekura yakura ba ko ye chiame o school of Santemampom akura no me fa se traditional cancer no so na eboa no ene anda enkura ne bi ibo a wo from kura timi ba ha to boy amane yese bia na na edin ma ye sika kura yenkura ne be ko school na traditional cancer no ne transfer na ye hu committee no ana no for ne apesika ne de ama nkura no no mu de ko no you know madam said when see when watena nkonya when see je enwumasu hu obe pese daji bia university be ba ha university de ba ha nke pe e say one empire de pa sa abaye so de wachiche no de university ba ya ye beje na asase de ebi da ha a betimi agi university no ana be ma wa shase amutu hu ana mana university no maybe dante hu ana ye che ba ya say regional coordinating council wo go so ye say wo mu university no be ko akodie na ja so ade a ye prepare no anya ade ni je hu ye nyina awo afo na say aba ne botae so wo de ade we be ko ha ya ehun hia say sebe bia ye so ye ko na mo abai ke di sini bo say obese wo di university be hwidi mu ade a ande ye so ye be kra no na ya je yes I be university na sa ne modi kan yi ato mpo da ye yi bia to nursing training asase kwa yi bia to nursing training if say the whole half of hwidi na hospital di ka bae a yi asase to ho e ma ni bushap mu kasa ho say ye hia nursing school e wa ha a chena school na ma ha ye record there so aba asase de da ho na university asase so da ho o kokuma se kwa isu a wo de kwa chenhia no asase ne da ho physical planning for na yibibia de ato se da chian kwama bia no ye kura ye niwa na nkura no beba no wo mo hu se sa site we de purposely for university and house bia ye nursing school very much na empire me bone se na no ma wan kasa mfu wani hu university se de wanga wo yi ato se ha no na person de university ne nursing school na nanom be ma wotimi aye empire ni ebo akwani ahodi ni ya ebeba musa ebeba musa bia be ye kama mai ekura ye se bia ndi kan se ye na nanom a wo di kan ka wo so dum ya ko ye ne penso e na fire station be krom ha ye one man bc a chen no ono be bia ye na se wo be so ma so be so be bia fire training school e wo krom ha se ye and I'm say I crado a bar asase de e benya bi e de ama wo mu enti e de fair education and say government departmental e bi e be bia no ye beje asase e wa ha no be ma wadama ahafo yete ahafo din dia ya na yenim se fa agudie hwidie mu ha no ye ba ya ze hwia yonko an ye bi hu ye fa agudie adwumaku ni bi wa ha ana e bi ni ha agudi adwuma ni de bi wa ha golden mining team for ko aye chana for bi wa ha wo mo ye adwuma e wo hwide masa aseso ma wo mo e wo hwide masa so ye fro sichina suya ne hwide mkro ba ko e fro atane ata na ebomu e wona minerals commission for the assassin ma wo ye eso adwuma na ze say de enu bi na mrante ne ye ze kuayo no mrante ne na obi enu a obaso se kema kwa kuayo ne de se dem di ka kan kokko de se mrante bi ni ahemfo ne bi ye kokko adwuma no mrante bi so ye fo na fa bi so ye adwuma o mane na ye se ne mrante ye pe quick money ahon tentemo ande bi so ye adwuma wo na bema wadama otwede mponyankopon na nanom ya adomo a Crowberry Fia Santa Kotoko hene yura odi ni mfie aduonu enu
na somfo ne ne mfana ne ne nko a edi nim ne wo akiri mo na moye na manhene no mo na mo ben no mo na ne dwuma bi a wodi bi one mu na edie o dwena santaman ho one mo na dwena santaman ho ye kakro bi refi asante kotoko hene a uso dumja berima wadama sai na wusinim otumfo yewura otiko koso kotoko hene otumfo se tu de metin so ana masore se wo hene bi a mia sebe yesuan ma kakra Africa ha ye kinzuru ye kin Lesotho ni wo mo ekeka ho nyina nanso yewura otiko koso de se mdi kanka se metin so ana masore no onde oye nipa odem so nko se wo hene bi a odo bi a nokradie e wo nafam onye wo hena sebe osisi nipa ana se wontimi nko nanimo azesi ya na henie ama asanteman apagya ama ahafuman nyina ka asanteman ho kana ne nyina ye origin ba kum ana ye bro hafo so kotoko hene ye ya ma se region ya chemu mienu amena hafo ahemfo ye nyina som kotoko hene bono ahemfo no be som kotoko hene de na anokra yeko bereku mu ni esiye ti ewura de ne modem a wabo ama asantema fi so be fra konwane de ene enye ne ye beka agida bi se ewura de beto ne nkoma ma no na bibi obeye bia na yesoso nyame be me ya wode ne ye de ata na chi ye mpa na chi da ni se bia owuo mu de na ye ti ase ye wa hoden ko ade ene bibia obeye bia no eta na chi so wa ma asantema agidini wa ma Ghana ma agidini se na wo hwe wiase kura na se wo kum na wo mu pa enye politics na politics a ene ye se wo mampanyini ye bo mampanyi wanka kotoko hene ka kotoko hene kane obi kura frabrochire ba kura kotoko hene won odi ka akọ ansa na bi kura se bo akọ mampanyini wo edi ewura de wo hene a odem soronko wo hene bie ni ho a sebe obetimi no se ne awositie no kredie kanka ahensam no kre bi o mbia na ekọ na nim obeka oya odi ama committee for muhwem wie mu de report man wa fra santeman oba o man hin bia be che na dwen e wo ho also so onye obi a sebe o sebe obetimi de sempo bi adada no achiame no kre mo obi obeka opade ase ba bia akodwane firi e baaye no obeka mu nsem nyina e de achi wo kura wo wudi ukuro no ujina okwa na ho adwere enti kotoko hene de ye bona baso pa se ni awoye no e ka me hwidie man hene de nanka bes wo twem be mfie wa ha ne aduo no kura na wo de chichira asanteman amen ama kanga na mama ni monyama ba na no Prince Charles de ba ye amai ahemfo Africa ha so onu ne etu no man ko ye Queen Elizabeth de onu ko ye a utimo se ede anigye ene bibia bre no oje ni monyam no a ne bia kan ye ye di na kire no ne ye so ye de hwahwa ye ho se yewura ye hwe yewura ndi se wo na oni aboni dimbone dia ene na sebe o waka ye ye kwa de ye ma ye ne ye beko ene bia do ma hene sebe o ke kansem bi ye nna na go so ma hene yamfo ma hene ye hiae se ye kura ye wa hafu na kura betima face do ma hene eno kwe eba bonten ye betima face do ma hene na ne mrante ne bi asema o ke ka no awon ti kotoko hene de ye ta na chi e ma afi ni bira oba betwa no e bobo ni chi dom ata na chi ne ni mfie aduonu no 25th anniversary no so no e nyina beye e de dom abeta kira mankunmidie aba hene what bema wadama chiame etoto niema ma woyi mu free eye bona say hafonko ada ne mantam mu aboa mahini pa aboa ye pa ne kotoko hene aboa ye pa ana mampanye kufu ado soso aboa ye se tamu ana region ni bom no me ba ye mfiedu nanso me ko ho no tamu ye krata abra me a me ko so a ho so regional house of chiefs no a me ko ye no
ɛfa sɛ memfie bɛɛ nso anaa nwɔtwe a medi ne wɔ hɔ no deɛ mehu sɛ yɛte yɛ ho no aboa yɛ papapapapapa na nya ho gunu so aboa yɛ ama sɛ nkunimdie a yɛwura kuma a yɛn no mampanya Kufuor na aboa yɛ ɛfiri sɛ yɛkɔɔ hɔ no koraa no mehwɛ adwumayɛfoɔ no a na ɔmu hɔ no staff a na ɔmu wɔ hɔ no afoni bia ni wa no ɔmu bi ɔmu nyinaa belifo register wan yo tapis ni ne keke kan wo mu ayete afidie anim computer anim nyinaa no na ɔmu nyinaa yɛ bronfo ndi sa hafo asɛm kɔ a sɛ yɛ den nti ane de aboa yɛ paa bibi koraa ne yɛbɛkya ɛna ɛbɛba wo mu de dada na ɔmu awisu no hɔ no ne yɛ de mono na ma ɔmu ne yɛ dada no ne yɛ de abagɔ so fire service car me kai sɛ abai e de fire service car no na yɛ NDC penso yɛ as atames penso ɔnya no bɛ bi kɔ awurade mfa no kransie the fire tender bi bai e bai e mono etumu sɛ hwidie me ehunu ya sɛ yɛ de dada bi a na ɛwɔ wanchi asɛ ɛyi nkransa ne yɛ de abrɛ wɔ hwidie mu ha abrɛ sɛ satam no yɛ kora na sɛ yɛnya saa ɛyi no enti yɛnya yɛ regin aboy bebre ɛwɔ saa ntɛmo a yɛte yɛ ho efiri ɛyi no region mo yɛ na afro region no aboy ne bɛma wada ma mɛsa srɛ busa sɛ Crowberry fi Asante Kotoko hene anasɛ hwidie mu ɛde ne ho kɔdɔn wɔ Asante ama sese hwidie mu ayɛ kɛse adane ɛyɛ ma hene dwan wada ma Asante wodon ho dɔn no a wokɔyɛ na koa anasɛ wode wo hyɛ ne yam ɔde yɛwura de sɛ de ɔte on pɛyɛ mu ɔne hyɛ wo yam sɛbi o na koa no a wo sono no na mede ka asase yɛte so wɔ hai ne dia nanso ɔde wo bɛhyɛ ne yam sɛ ne baatai sɛnea ɔhyɛ aba wo mia sɛ wafa ne sɛ ne ba no ɔde no bɛhyɛ wo yam bibiaa ɔbɛka biaa no ɔka ne kama yɛdi asɛm awie kora wasɔre a wɔkyea no oduru so a nkyɛ ɔbɛkyea sɛ obɛsi abusa wɔ sɛ ɔho te sɛ no wotum sɛ wɔyɛ batampa ɔde ɛhyɛ ne yam sɛbi ɔnyɛ sɛ akɔ bi a obi akɔ no a na ɔyɛ ɔkaaka ɔdeɛ menhunu bi saa da koraa mfie du a mbɛforo akɔnwa a masom na bɛsi ne no menhunu bi saa da koraa nse bɛma wada ma na sɛ wɔyɛ Asante ma hene deɛ a wonam a tumi ni wɔ hɔ wo duru ɛsɛn wafɛfo woyɛ Asante ma hene deɛ a sɛ ɛdeɛ tirimude ɛna wɔ so yɛ wura nti na sɛ woyɛ ma hene na nso so wo ma tumi de bebebe na sɛ wo si wo yɛ wura nti wo be sɛ ya sɛbi wɔn pɛ saa ɔmpɛ efi ɔmpɛ nkekawa ɛsɛ wo di wo lem na wo hu sɛ ampa ewura na wo som no no sei ɛna wɔteɛ onye nipa a ɔyɛ sɛbi kekakaw na wo yɛ man ha ama otim ayɛ dɛ ama akyina kon sɛbi wabɛsom wabɛyɛ fa ne kyame bi ayɛ sɛbi ase ɛde de bi kura nsida te sɛ wo yɛ o man ha de a ɛne ne ewura nti no otim yɛ ɔdɛ sɛ odwaba on sɛ odwaba sɛ ne tim yɛ ne dɛ nti ewura ma yɛ tim yɛ dɛ sɛ ayɛ dwaba ayɛ soso yɛ de som no ama enigye aba ti yɛ kɔmɛnhye a yɛkye a n'anigye bibia na wabusa ne ha obia na wabusa na yaka o kana de akyerɛ no ene bɛma wada ma yɛde yɛ nkɔmmɔ ne ba na wiye na ɛdeɛ ɛna wɔde ma Crowberry fi Asante Kotoko hene ɛne hwidie mu ma ne amede ma ewura Kotoko hene sɛ me ma ne nkyɛ ma na hodene akonwa na wɔte so no wɔn trans saa sɛ de Matusala ediye ana sɛ mfi a Abraham diye na nadwen pa a ɛwɔ ne timo no ɔmfa mu asanteman ne bi nka yɛ na sɛnea wɔbɔ dwa koraa no a amamanfo fra brochi ɛba bɛhwɛ no no wotimu sɛ ɛfɛ ɔhene biara ne hɔ a sɛbi ɔbɛto no ɛwɔ bɛfa sɛ yɛ bibire mu ha ɛyɛ Africa ha enti yɛdeɛ na me etanachi pa pinti sɛ bibi ɔbɛyɛ biara no ɛnyɛ kama na ɛmfa ma asanteman na ɛmpagya na yɛnyina yɛhu sɛ
sɛbi yɛwura ɛne yɛsom no ɛsɛ wɔno yɛda no ɔka sɛ nonsia da yɛbɛda ɔka sɛ yɛsei ɛsɛ woyɛ wonmɛyɛ wo ho sɛ meyɛ manhene nti sɛbi yɛwura me nkɔre nso anaa menyɛ ne sei ɛno deɛ ebi koraa mpɛ mu ebi nsi da ɛna deɛ mede ma hwidie ma no nyinaa no sɛ ɛnyinaa no bɛyɛ nkabɔ mu koro yɛ n'ano akɔside yi yɛfiri berekum baeɛ ne yɛwura kɔɔyɛ baeɛ kɔside na yɛtena ase ɛma afe no kɔ wieɛ na kɔside etwa to wɔ December mu ɛne yɛhyiaeɛ ɛto nanam nim sɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ baako na nkabɔ mu mmra bɛtiw maka no mfa biribiara mfa ma na asetwa wei ka wei no mfa biribiara ma asɛm bi wɔ ne ha wa na wakɔ akyame anim na wabɔ akyame amanneɛ kuro nso so yɛne kuro no akasa a yɛkɔ asɔre a yɛpirikyi kyerɛ mu sɛ nkabɔ mu ɛna ɛyɛ sɛdeɛ medi ka yɛyi ɛne obiara kootaare ho asɛm ɛna wɔka obiara deɛ sɛ aberewa bɛyi poma kwa mu nansa yɛ ampa nso so aberewa yi poma kwa mu nti yɛka de akyɛ hwidie man sɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ baako na sɛde yɛmfa mu kuro no sɛ praeɛ woyi baako a ɛbu wɔka bɔ mu a ne buo no ɛdene na hwidie mpagya ɛnyɛ sɛ kane no a na yɛwɔ ne ayɛ sɛ sɛbi o sɛbi yɛte kuro ase wɔn so te kuro a mfuturo wɔ mu a sɛbi o yɛbu kuro ase na daa yɛbɛnya kootaa no deɛ ɛne yɛ picnic a yɛbɛkɔ a yɛbɛbɔ ebi sɛ mfuturo no aku yɛakyɛ ɛna atɛkyɛ so ba a yɛhono ama no nti hwidie ma deɛ mesi ne pi me ne me mpanyimfoɔ sɛ yɛdeɛ yɛta kɔtɔkɔhene akyi yɛmpa n'akyiri da ɛkɔsi sɛ wiase bɛsɛeɛ nti hwidie ma so deɛ asomdwie wɔ ha basabasa biara nnia ɛsɛ ha yɛ district capital so Tifi South a ɛsisi a wokɔ area hɔ a wɔn se district commander dan assembly wɔn sɛ si new block departments no nyinaa no ɛsisi wɔn dan a nyame yɛ adum a old assembly hall na ɛwɔ no nanam no na de maayɛ na yɛ community center de maayɛ Atamale Sepɛn so na Okreti region no district de maayɛ ɛnɛ wɔn sisi adan a by next year kɔ no deɛ wɔn bɛtu no wɔn nyinaa wɔn akɔ hɔ ama yɛn ho sɛ afei de hwidie mu a ayɛ sɛ kane no sɛ de si tie ɛnɛ bɛrima yɛbɛda ase paa sɛ ne yɛbɔ opunu mu agye yɛ so yɛda ase wɔnkɔ so wɔnkɔ so bɛda mo ase awurade nka mo ho na mo so adwuma a moyɛ no ɛntim nsɛntwerɛfoɔ adwuma deɛ ɛden ɛden paa mo so mahu sɛ mo adwuma yɛ ɛsɔ ani tam bi yɛbɛma nhyia biara na woba nanam hɔ wobɛkyea yɛi ɛne yɛdi nkɔmmɔ ampa ɛnɛ wɔto anamɔ mfiri Kumase a wode aduru ha no wone wo nkora nti Nyankopɔn nka mo ho na biribiara nyɛ kama ma yɛ yɛnyinaa mfa ɔdɔ ne koro yɛ nsom asantema amen yɛda ase ɛnnɛ yɛba hwidie mu no megye di yɛ sɛ w'ani agye wɔasua pii meboa ɛnɛ ne yɛne Osuo Dumgya barima Piedwa Boafo ɛnɛ nnɛ yɛne no ɛbɛsua hwidie mu nkɔmmɔ ɛnɛ de yɛsua ne dɔso ɔhu deɛ si nananom ani so kane nanan nnɛ yɛ ntumafira nanso hwidie mu de yɛ ntumafira no anhyɛ ase o mputudwuma ɛna ɛhyɛ ase ɛnti mpuntuo no nso so ɛna ɛtoa so sɛsɛ ɛnyɛ kwayom biom sɛsɛ ɛyɛ nwomasua ɛno na kɔtɔkɔhene ɛde aba ɛno nananom mu nyinaa asom awon de korɔ ɛno nti panyin sɛ wɔn nsom ɛne nipa nananom na di kan kyekyere wɔn man ansa na dodo mu mmara bata ho ɛba wɔn gu so kuram wɔn anya ama amanyɔfoɔ no wɔn yɛ wɔn afɔm deɛ amanyɔfoɔ no so yɛ wɔn afɔm deɛ ɛnɛ aha ɛna yɛde yɛ dwumadie no nyinaa ebisie megye di yɛ sɛ daa ne daa wotena sɛ yɛ awusua biribi firi ha wohu sɛ deɛ daa na deɛ korɔ bɛwe fi Asante Kɔtɔkɔhene ka kyame kan megye di yɛ sɛ wosua mu aba wofa biribi firi mu na wode abɔnkɔmpo ahwɛ w'akyi na wohu baabi a wokorɔ ɔmo yɛ de ama me no mmienu nti sɛ yɛama ɔmo ansom yɛ boa dɛ ɔmo de bɛbrɛ yɛ bie ne hɔ a yɛbɛsom yie na yɛmɛ yɛhu sɛ ɔmo ane yɛn na yɛn nso so ne ɔmo a dɛ ɔmo de bɛba bi yɛbɛsom yie na yɛsom yie a yɛmu bɛyɛ duru
ama yɛ daakye ayɛ fɛ otwe dɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsɛ ahyia ne yɛde asantesɛm ɛne nananom ho nsɛm ɛde abɛsom otwe dɛ mpo Nyankopɔn ɛnyɛm kɛseɛ sɛ daa mo hwɛ yɛ barima nkwa so Yeah, yɛakra Damas.